Potutu kogu kumumpa insuro no kawu nda Mrs. Ewudo wawuradia wakomemu wadinyina na sewo wodo wunyonko wodo wunia sewo ho a asase ni dani butu me potutu ekogu pumukra insuro no kawu ho onta am say eye na awotwe ni enne eye branda na beye na awotwe ni ye be cheme Echo Police National Security Office na de enti am free press conference me di kan e de aseda ama twedi ampon onyankopon wono na obo soro na obo asase onyankopon a eduru mmire bi na nidaso wasa eduru mmire bi na eye ya adwen se ye wawie a Bible say one of the one who to awurade so no ade nyina di boa wo mo na ya na ehwie wo mu yie sene medaso metse ha tekramada bodue mu na moja edi afusane ewo mimu na yankan mi anka awufuo ho na bebreba mi ko mu nyina chi no se medaso metse asene na tekrema eda bodue mu a ade Amerika kire wo wura Yesu se medana se esanse ono nyame woni me edi ni yie papa edrumre bi na anidaso nyina sa edrumre bi enipa bebre dane wona chichire me na eyam adwensa na mapem na eyam adwensa ba bi aduru ni de na anidaso no asa but onu awurade a wo kwan to ba bi ekwan nie wonu awurade a obi epono a yakatum wonu awurade a wo ma nsa so anipa bi antumi enkanto fom na mi twamani na mi hwawurade na awurade ka kire me se mabawa waya so de ache enipa bebre dia danse say Bible say ne woyemu no ye kasa ayada ye hunia ewoyemu abra na me ye programs be a friend say talking point se me hia nipa bi na me ne kasa wotie eni a me ne kasa na wotie futu a me de ma no asam ayada nipa bebre ka kire me ne sanana e wo se nyame adwuma ene wo se wo ye enkom hye bebre boba abonten asofo bebre moma prophecies na edurumre bi eyamia mi kunu oya sofo adodo na friend say Pastor Eric Odro Cranton enam ne sofo pani so and sofo pani ya friend say Pastor Joseph Chere emire bi duru yama mi kopie sofo pani anim na sofo pani ma meti ase say nana adwuma nyankopon de ama wo se be ye wa asase so eye nyame adwuma na esanse na nipa nyina anim se me ye komfo na magigi abosum de agu mi fie na metia no na matumi ho asi wo se me ye komfo na maye akoma dwuma over 20 years nie na osofopani ne ka asem no a na ma hye na ma sere esanse ba bia na akoma dwuma no edim ye duru ba niema na akomu no maye ne dim ye duru emu sika mi nya free akomu emu anija mi nya free akomu ntino sofopani ka na ma sere na edru baby ema prophecies ni bobaye ema se nyina bedi adanse a akabeye na wotwemienu am yedi Easter ye papa Francis Amoakwata first na so na minimu ne Freedom Chapel oli my babon say the prophecy beto abonten wasagrada onyankopon se me kan kire wo say emene na so sebra beye na dwuma na bra meti sa prophecy no in fact epeme ema me kai na me dae na me dwewu na me hu ye say no baby aduru no emere na so say wo say me nya adwen sakira but na eye din se me free sa akomo adwuma ni mu esanse na ma ja akomo adwuma na che na enam akomo ne so ma akomo ni mu no magidi bebre manya sika bebre amam ye japade bebre amam enipa dodo ahume etina me dwe hume ho se na sa din ya manyen so se me jaya koma dwuma yi de to hwa
ah na mani didi na manya no ho na mani di nyama bia ni manyachi but prophecy ni bae no ebo mi hu na mitu anamoko eye mi am spiritual father me spiritual father no wadi kaya hya me nkomo a na me ya madwen ya me ntanta na me ka che ne seja me hu ni se mera na so this is the time na okache me say me ba sa wo be pa wo achi no afa Yesu dia e wo se me do start ewura nchirechire mu na me gitu mu ma ne de me hyase wa bra na me ya koma no dwuma ni mu be ya 1 month ni asam na me kan na de bia Saturday bia no na ode me ko hyedan bi mu na o kire me nyame asam na ode me wura Bible ni mu na ada to so mienu no e ya Pastor Joseph kire pa mu ka kire me say nana se megie di se wama wakoma no wafa Yesu dia adwo ma ho kwan ma me kobo wasu na me ma me ho kwan e wo ada eye dwoda e ma me papa e bo masu na oka kire me se asubo ye chi no ensore bebre be hyase amane bebre e be hyase anche e na social media nsensem e hyase e sanse na etwase Yesu Kristo na wowu e ma yenya ni wuo ni so mfaso but na was say Judas eyi Yesu ma na bra me de me kra ma Yesu na me prince yankonko bomasu na ye bomasu wie ye pe and sorry started say eba e ma na fofo bia na menim sa me ne omo na mo omo dani wo ma chichire me e ma nipa bia na menim sa mo aboa wo mo na me hia wo mo that time no omo dani wo ma chichire me na me di so sako eye me am sofo pani ho wase hwe onyankopon na eyi ni ho adi a kire wo na nyankopon ma wahu se enipa ntimi mwa wo e wasase so esansa wo hwe nipa wabo mu bebre sankrofo nas na adani omachi a kire wo na bra me bosu no me bosu joda ne fie da pepepe e na yedi Easter epu yamu me bosu Monday prophecy ni beto abonten no ni Monday na me ko bosu me bosu ni Friday e na yedi Easter tini padodo ano mu se be ko Easter nyina no me bosu ansa na me ko na me baye no man take niam serious me da niam na me hu o mani so but na me mfanya adwuma ekosi eye nnene na awotwe ami wo madwumam na national security for be farm na samo o mo kan ne say 49 TV stations and omuni licenses but ye de na will be but 1 year na ye ntwiae omo de me koye na bra omo de me kokoto cells ho no ho na me hu sa bra ye di Joseph ani asuafo bi adi kai koto wo jabuo ni mu no na sabra na me paw me hu achi na me sufra urade se urade sabra de waba wa mapem nte urade hu me mobo na sa hu me mobo na sa wo bua me a urade sanya magie di se madi wachi ne mama kwanya me abomasu no wasama mama tiase se yenso kane amfa nhye empase na mum ye de kane anu si beposo e ma wiase nyina hu se wei oyonyame ba urade sa hu me mobo na wo bua me a papa memma me nsa so ahye wanimonyam na mapamu akase urade manya dwen sachera na fa won saka wabawa na efini kikawa bia menya wa koma dwumani mu no urade sa wotimi tutu sa ne mani nyina afri mi mu a na se wo mmere no eso na ese ne fata se Kristo me ya wadwuma urade me hye wadwuma dodo na bra me ne urade call sa apam wei na ye yi mi pie ye ne de me ba be call cells ye de me be call court na me free cells why de me be call court me say urade kire wutumi na sa court wa ye de me koi me pese me so wutumi hwe na me so wanwanwade hwe na me so wo miracles hwe ewurade se wutumi ma me witness the miracle of you are magye wasam wadi na ewurade challenge amedi ma woni se wutumi ma de niam ye de ato me so case ye de ato me so ewurade mani da so wasa na emom no se ye de me kogina lawyer kase nanim judge kase nanim wa ewurade me no mienu no me fa wo se wo na wo ye the judge pani you are the supreme of the most high God ewurade wa chini wanim no nyame bia ni ho enne ba bia me dai aka me no mienu
Ewurade ma wutumi nya adwuma se yede me kogina judge anim na se judge timi ma me fa ahodie na me beduru me fie na ma nkɔ afie ase ne de ya me no kasa Ewurade na me timi beduru fie na me behu me ma na me behu me kunu a papa me so me pagya me nsa hye odi nkunkun ne no nyam na bra me to sa challenge man nyame me pie free south ho na me si abonte won national national security office ana me hu mrantie mienu se mrantie mienu bi hwehwe me na bra me sa me hu sa mrantie mienu no na ya brantia wo tonwom omane a champon a brantia wo bo ya kan say apostle tepite kum na sa brantia ne te ho na wono ani nua ampon a wo bo wunya kokofu a wunya sereba na emrantie mienu ite ho na samu a omane a champon ka kire me sa nana ya ne wakuntokwa bebre ya ne wodidi atem bebre nanso Kristo a wo fra yan ne say yamra wo nkyɛn na yɛmɛhyɛ wo bɔne yi ma wo nkuranhyɛ sɛdeɛ me wo mane champon wo de yɛ me nyina me de akyɛw na emom Kristo sɛ obeyiw na sɛ wo yiw a bra na bɛyɛ n'adwuma esanse emre ni nie na sɛ wo gitum wo akoma mu a Kristo ɛde bɔne bɛkyɛw na bra wo ka sa no ni nua amponso ɛde ne de ɛtoa so na wo ma me quotations na otumefo by sabre no na samrantie mienu we no munim nia madwen e wo makoma mu ni mitirim na awurade yakopon pe na ne nim ne madwen e wo makoma mu ani mitirim na me ka kirom na me bu nkotodwe na me so mane a champion nkotodwe mu me se bra me papa wo me ye frɛ no kwadwo omane eti mi hu ne sa eye yankopon na asoma wo se be ka sa asem wo akira me ka kire wo nyame a wo soma wo ka kire awurade a wo soma wo ka kire Yesu a wo soma wo se wo wantimi akasa wonimi wo problem na emomru di problem ni nyina kyeme ne watimi aba ha sai ne waka no eno ne bebam wo se kɔ omane champon wo se kɔ na wonyame wa ya wie hyiran ka twadi ampo nyankopon sabra mi kokoduru court ho ne yadi mi kogina adaka mu kwahia judge bi sa ye ne sai o mi lawyer keka ne nsam na judge nso keka ne nsam na judge pani ne ma ne judgment so wasa me manipa bia enyina wachi na me mafie bia nkase ya gifie bia na me nkase ya fasika bia nto so na emom no ade a magye free ho ya wo sengerecha ene o passport a wodi tu kwan wana me pagya mani hwe wie mu na me ka kire awurade se awurade bo sha me hye wo wabra na me da quarters ho prison ho cells ho awurade wa hye wodi awie ni aka eye de amesomeye na bra me pia bonten me sam me singere cha wieye ne asa brantie bia efra ne sofo bi so obofo so ono so madi na tem na no so omo de me sai call national CID headquarters na so omo yi video kire me na me sai ya no kore wadi matem na me so me di ni bi na no so omo sai de me kotu mu na nyakopon ho no so me ni nyame tentam ye me sai awurade bi nim de awudi kan ye ma me awurade gwen so hu me mabo na ade a kyenye no yakopon adumti ya maami bel eye abra ye fie da no anwumre na bra fie da na anwumre mi bedru fie no ni kosie da me kwa sorry na me ko pagya me nsa hye Kristo din ani nyam na me pa mu ka kire Kristo sai menya dwuma ye fra ne sa koma dwuma biam menya dwuma ye fra ne sa busuma dwuma biam edinya ye fra me sa na na agrada no mpo me mpe na mate e wo masum na bra me dru sorry dem ho no me de me Bible e kwa sorry dem ho ni nyina video e wo ho mripam no ye bema obi ahu de ekoso e wo Pastor Joseph Chere asori dem asori afa ne say Trusted World Ministry de antia me friends and churofo ye kituwa bi me mpasa video ni beba abonten ansa de awurade ayama me wo fra awurade afra me wo gye awurade agye me eho ani gye ne eho ahoahoa adesoa bia na some edi bia na da midin so na kwasie da no me sofo e ka kire me so nyame a wofra wo no wo se dia ya fama wo evangelist Patricia Odro Cranton enesa mete ha Yesu agye me na wasesa midin aye fra me nana agrada na wa ma midin foforo bia ye fra me evangelist Patricia Odro Cranton
Eradia sisa mi din. Now I'm a din for frobi a day mentias. Oh, Onyamia shebi. Etiana me friend moi. Na me shamu bosse. Enko basa me de manu keke na makase mafa Kristo. Aya me kra na majenkwa. Enko basa asori dem keke na mafa Yesu. Sa me kra na majenkwa no. Nyankopon eya dum. Na se Yesu wa ma. Eya ya woda we. Anopa 9 o'clock. Asofo mpanimfo bedi machi. Na ya komabusu mfie ho. Na woma gina mu amanyame atumi ayadwuma. Na woma yaboso mu nyina aba begu abonten. Na amanyankopon adum. Ene ni nsusuye. Ene nanyim onyam atimi adadi. Enu nti ana me frɛ mo. Na me wie nso ana me sanso wada. Enipa bebre asofo ebo mpaye ma me. Enipa bi a wo mu gina mu ma me. Ewa bra Bible ma yete ase se na etwase bibi esi. Na emom no na wo se enye Judas. Eti de koso wa bonte de nipa kafa me hu nyina no. Muma ye mom no ye faseda ma Yesu Kristo. Esanso wo no pe ne pe ene be ya wonye ne nipa pe. Na emom muma ye nya hweyie na wanye Judas ama wo bi ahyebre. Esanse Bible say hwintinua no de ebeba. Na emom hweyie na anam so na de nam no so a ebeba no onue. Enti onu adofo ene hu me a evangelist Patricia Odro Cranton awrade asesa medin me da osofo ma me pep donko me da na se bebre sade mpai bomu ni bibia mu na konchi mu na ode agira machi ama nnema behu me kuro ne me ma me sa so da ye me a me lawyers akese o mu gira machi nyakopon hire o mu bebre me sa so da ye me a me sofo pani Pastor Joseph Chira one ne wife Mama Abigail trusted well ministries for empenifo ene adofo mu kode nwuram esugu Kristo so se omuhu me mobo me sanso da ye mia me kunu Pastor Eric Odro Cranton ateti a wafamu empo ye di no se sofo wale konfo na nyankopon wadom nyamikopon senkyere ne adadi na ne me ba betai me kunu achi na watimi ama ne nyankopon dwuma na ofre no atimi adimu amankrado me dana se bebre abroche no wo umpaye the first time any amankrado kasaye was nana the enti ama ben won say ada me sorry a mete said na agrada afa Bible and na amai who dreams are coming true also for mama pep donko who dreams are coming true me da obi ase awrade ayebi me da obi bia ase mo amu gina mama adofo obi bia mpanimfo bebre onyankopon enhyira mu nyina me workers enipa omo anyimi ama esansa yese osono tofo mu a obi aka ne ope but ne nyina mu no eyawrade ne ma ho kwan Bible says ono amma ho kwan a onipa bia ni tumi wone maso enti ade bia besi wa brabo mu bia no mimi gidi a menim wo Kristo mu say eyawrade e na ama ho kwan me do obi bia se konkonsa empire for Minua Bema BJ, Minua Bema Prince, Amankrado, also from Mame Pep Donko, me workers, me manager, Enoch, Munina, Minua Bema Peter, Unyamin Shrow, baby, our water, Peter Noche, Unyamin York, see, me fancy Funina, me damase, Animal Pie Bar, and Ebimus Yeni D, Ebimus Yentimina, me damase, but Mumma Moninye, said Bibia and Sia, Bibi soon to me, Madame say. Some of your questions. Why? We are extremely, we are extremely grateful. Everybody other must say. Why? I said, we want to sign out. So, be me question the idea. Why? More be Mister. Mama. Amen. Okay. Me patcho sa asem ni nyina e wo court
I am not here. Some can call to us. Me waha. Ewo ojia wunyami ajeme. Tina metea. Right. So, yes, there are more questions. Yeah, related to these issues, let's not predict ourselves. Actually, we can be. Then I say. Okay. Yes. Me pacho say me the Bible betu bodua no so a e wo de ntini ka meme madwim no me yesa me pacho me bisa e wo de nti e na meme metimi akasa me the Bible e kotu bodua eso esan say nipa ehwe mi nyina di adanse say abra na me wo wiase kura na me hu Kristo no abra na me ti sum ni mu na me hu kanea no sabre mpo no na me kasa tia atradifo a wo mu yusu abosom ne niema ensem fata eti enya na Kristo afre me awurade afre me se mmiri pamu no memra na me meka na asem na efini kikawa entuma gufi entuma tuntum bia yade ya kekere me no awurade wasesa fi me ho se ka so me de Bible be se abosom ase a kaya ni se abosom fie de nkasika wo ho pa because osofo bia wo be kotu aduro de abeye nyame adwuma bia no na opeso onya ne ho na opeso oye yie but enne mafa Yesu sa me kra ne magye nkwa sane ye be ya me kra daache mi wu a me kra ne benya nkwaje enya honya de enti na me fa Yesu na makofa bosom e de abeto Bible so e bi nsi da ne bi nsusu nsi da e wo Yesu di empari nyame sa wo beyi mi amama tamfo empari nyame sa wo beyi mi amama tamfo empari nyame sa wo beyi mi amama tamfo ebi sida o ebi sida ebi sida ebi sida wo manu mamu mese wo saifwe susuma wani nyimi wo wera didimu meshi asia me sorry meti sumwa ono ne me hai ebi sida wo manu mamu ebi sida wo manu mamu. Amen. Ladies and gentlemen of the press, we want to thank you very much for your coming. We are grateful. There will be a follow-up on Thursday. So we'll engage you. One who buy that was several buy. Yeah, what I best sign assign more share and I was so to maybe I need him say, Mammy, or you're not coming to man. And I must say, 7 years forever. With me, it's Pastor Odru Granted, and then Pastor will say a few words. I'm coming to him, and I will okay. Okay, Pastor will say a few words. We'll give you a closing remarks now. Cool. Yeah, that Chedian Ponyanko Ponasi, and no pay every year. On one dinner, a yanipe, not 2 million Ukrano. I say, and the Yesua hay a advocacy, a radianim. Say, or the boyni, Bessachana dream, Bible say, or Sunina Ekasa. Na ni Yesua hay, Sadi Yashasi and Yane, Semutia Bonti, I've been to be Dimatamasa, or Sofo, Nadan Alcoare, or Confor, say, or Confor, and Chesa when Yenipa. Nipam say na, Yame in here. It is a sacrifice when the honest sacrifice will be BM or a mere meeting Cassin Yamia Fremia and Untimijano, Namako Waroba for yes, and Church and a tray. If you money 5 good years and you did 2C or minimum soft opinion in a year. Now, Obi Pierre him. It is the air cost on 98 in him. Now, Unipan Finipim and so this was such a just a Yami count. Say Yamia and find a sound kawa, a bad thing. When you bound so said about the self one G Naja Japadia. Now what baby now was sending you and Bible chest and any ban and also a brand any ban also and son I will sound connect and chain.
It was same wife any partner also. It is the way you need na yesu ye dem pipe up. Na you die no kwa. But I thank God today. Yes. It is the AC any na no na emre no na den ahwie dru. It is na asida ka na ndema twedi ampo Nyankopon. Bishop Joseph Chere on na ye Abigail Apostle Chere. Nyame edawmase bebre wo any sacrifice and same bebre na see here na so no de memo no ankasa akasa isan say enipa reject no the sofudie mu say osofo de ye den na odo ho bebo okonfo na so no wanyina wampa ba ogina e wo mafom ene meyere wode ne hyase enkyerechire ancha na all these issues no pop up. By today I thank God with that Ghana phone in our sick. Adofo a modem on piebo eta yachi ye da obi bia se ne kan se nyina ye fa odo ahan ne fa gidie mapa en support mami na ade ba kwa mpese me kre e wo wiem enne ma obi nya na adwen da biara da se adwuma nyame afre mu no ye di bribi ene ba be ye ti sa asem na nye ne. But I always say this, obi ntimi si nyame adwuma ho kwan da na mo bi sun ko gina ba bi nya na adwen say obe sorry na wa be discriminate bi nyame ahye e fa nsa nyame no na be. We are coming out with a good doctrine a woti a esese ni pasuman amra Yesu frɛ na suafo no o che omu mienu no ka che say mo nkɔ wiase emfa masem ne nkɔ na mokwa ni obagi asem na di no mo na su enhye gya oba ene honkompodem eno ene asem a ekurayen ye adwumayefo ye adansifo etipo kan osi Nyankopon owuro Yesu atofa pem na man wa frɛ yen say anansifo the representative on this earth ye adansifo emawurade ye adansifo ne say ye be hwe akra wona wayera wona pɔkyere da wɔn so wona wo hunu amane no ye de asɛm no ebe ma hom na wa twe wɔn afro wɔn bɔne ho ɛno ne the motive a ye de be ye nyame adwuma bibibiara ne ho biem. Yes, enti mo fan pai bon tie achi na mo sere twedi ampo Nyankopon enyansa ene nim de ne tiase maye na adwuma na ye ba be ye no ye fa big revival ebinim hyase e de revival and ma Christianity etimi gina ho ye dim say Christianity ye wo challenges bebrewum na so no mo fan pai bo entire achi enkwagye eti na owura Yesu be wu gye ye eno ne ade a wo si nipa bia ye hu enkwagye ho asem na ye de nam I mean, she don't be here. It's Yagana mine now. Me pacho, bibi kitua bi ameka atwa so eye. Adesre de na me desre. Oni pa bia abra na me wo wiase. Me bie ma no kasa tia no. Minim say Yesu agye na Yesu de me bone ache me te me sasre wo bibia abra na me wo wiase na me wa komu eniema bia e ma me kasatia nipa bia obi bia ma kasatia no e wa abra na me wo wiase no ohun me mobo na onfa nche me esanse sabra no ne mani afra na ne Yesu wa bia mani enti ene me sramu asofo mpanimfo a me kasatia mo e wa abra na me wo wiase minua omane champon ada wo bae mi bunkotodwe eso ukotodwe me se me papa wo pambo enam entokwa ne niam so me kasetia wo ye papa wo duro mo asofo mpanifo bebre amakasetia mo no me sra mo se mo hu me mobo na mo fa me bone enche me na me gidi ye se mo de me bone so ebe che me ye nua ne mu bi a me ka asem bi a enni mu toto mo so me sra mo se mo hu me mobo na mo fa me bone enche me osofo ma me pep donko fa me bone che me ye papa opambo ye papa oduro nom omo amin kai mpo no sa wo kai sama fomo penya me se wo se na Yesu agye me hu me mobo na fa me bone eche me wo bone bi ama ye mu bia no mo fa me bone enche me e wo Yesu that's a trophy for bias. It's very emotional for us. Let's also caution the media. Let us not go around our own media trials. Let's stick to what we are heard today. The acting and then the reporting from the sermon. Now they can be in Yama court. Jesus. No, they know yet. I know your difference. They may never say them. You cry me problem. Yes.